Osuba beto na mframa jampen drudu befa kwasi kwajo kwabena kwakuya kofi kwame akosia adwoa abena akuya ya afuya ama Osuba beto mu nyina maboya mo ho ana o ye wa wasidan wo nsu ani wam wasidan wo nsu chanchan wa wasidan wo biaya ensese musidan Osuba beto ahoboya bang na mayo ye Obumpo na insu dini koyi na kuragowu insu na esesaw adan akase koyi o ehefa na wuti o mo amuti kuro ketewa ni nkuro wakasim ahoboya bang na waya ma insu ye ba beto yo ye okoto merebo mokoko afi insu ye ba beto yi de ano ye den sen daada ahobangbo ye sen ayaresa o ahobangbo eye sen ayaresa Mama ye nya ye ho te se kokosachi ochena mesimidan ochena mepe baby partner ochena metu ochena meye ne ese efata insu ni toy no efa abusuaku bi koi ama abusuaku bi de antimi amfa won enu nti na ya barima ne wonwa o se na ada nti na osu ni to efa bi ko emfa bi nko na aban mpanyimfo ne mu bi akoka ase mama ye nduadua o na mama ye nyi ye ngobo nkamu sane ebe ya osu to ebetima fam na akọ enu nti ne moma ye ntwitwa nnua moma ye nnua na se osuto a na se mframa jampenturudu fa entimi mpa yen adan so moma ye nyi yen obonkam ye didi a mama ye mfa nto obonkanum moma ye yimu na emunya kama sane ebe ya osuto a ebetimi abesen na kobopum na amfa oyenne ambre yen ni se hefa na wutio hefa na wote se osuto a eba wodan mana o Efe mofra se osuto na se eyiri a emamu ndi agoru enkwa biaya nsu ne wo se muhu nsankyerani bi a osu ne yiri a monkwa bompanyin amane se wote biaya enye nsu aniwa enso nsuto a eba wodan mu a ne yesesa wo ye ne se yesesa wo de anwea ehye eye kotokumu na modi twamodan ne ho hia se ne yebaya se osuto a ebetimi anonom eye nsu no na enwura modan mu Momba modin anchechere monka nchen ejina baby a wote se mote eye nkuro nketewa bi ana akese ho a eye adan a motimu no ewo fam a momba modin se mode nwea be hye kotokum na mode agugu ma adan so efe munyobo nka emfa adan a se osuto a etimi betai ho ana ewura mu no na momma na osu no kwan ne nkobopum efe osuto biri paduan nsu e hotew radio torch nnuru niama ehho hia odasani biara ana odasani de bone bra no enkrata ehho hia momfa nhya roba mu na monkyekere mfanto biaya osu ni to a na ewura wodan mu kurampo a entimi emfa enko efe momma modin ase niama biara ye yusu anyinam no mode besi soro bo modin ase wo be charge wo phone sane ye be ya se biribisi a wo betimi afa na wafre na wo de agemmoya meka mmoya obi biara a oben wo se wo nua wadamfo biribi to wa wo betimi afre ni se esimasie ma akwa ho kirimo enu nti boya me enu nti mo nhye ne nson na osutobrim na ye wo yi o osutobrim na ye wo yi o na waboya wo ho ana o ye efe hwe baby pa na fa wo nuan na wo niama ne si sane be ya nsuto a emfa nko hwe se abatan mo hwe se mo torchi ene mo niama no ya adwuma esane se nsu ne betima to anajo da sum a wo bedum kanea dunwadundum so beba enu nti boya wo ho preko minya yanka onyansani biara anka bida enu nti no mo ma yanhya ne nso osu na asasi no won aboya wo ho enso fofi antu ata ne waguare abam esane nwia ewo bia ni santi no osu no ebo mframa jampenturudu esane se mpanin sei se bia ba ku mframa ebu nti no osu no bo mframa medehyen dan nim se nya enwia wode ahye kotokunim ana edi wo ho afofi a anka osu no sesa wanyinara e de won koi enu nti no osu ne tewe no wo hu sei nka nchen no ho antotema eye enwia wode hye kotokunim nso no anonom eye nsu ni mu bia na maame no hwe insu kai na ewura ho no woyiyi wane ama epue ma anyinam ne ho ansa na wode ahyem enye sa wo bekum nipa bomode asese osu ehyan wodan mu a wo mpentam emfa anyinam ne nhyem enso wo betwen ne ho awo insu to abatan hwe wo mma ewo insu a esen ho se ne be ya emfa won
abiata nhye ne nson insunsan yemfa nua aduan se osuto na se nsuri senga yemfa enua aduan esane se osuri to no ebinim timi gya wonan de tunsunim ebinim etimi buye won agyanan biai ede tunsunim enu nti abata nhye ne nson wobetimi akobu pipe yi bi anase nsu biara ehotew na wode anoa waduan se ne ye ya wo mma no ene wabusua ebenya hoden enu nti moma yen hye ne nsuo moma ye nua osu beto moma ye nua osu ba beto mi se na bia iben na wote o amanyofo malamfo akonfo asofo ahemfo ne mpanyinfo nyina moma ye mbodawuru na ye nye kwasafo dwuma na ye mfa mmo ya ye man ne nkuro wa ye tetemu aban mu mpanyinfo se obi ba beje tumi krata akosi dan wo baabi a monkonkɔhwɛ se ho no nya bia ya ye ya ma mo ma ne tumi krata ma onfa nsidan no meye afimo intwi eteme betua anu bia le papa efu yete beden na mu ntwi ete betua be de sebi no na ni ye ne gata ate ene efu se wo yi anako ne ntwi becha ate ne tane man ne wa ne bebo ya wa me pa cho twitwi se wa be video ma se ne ne wujame wo se asokoye se onim akoya twi se ntwi a ibetua ebu anakoya se obo ekuroto se obo ekurase o bomoden se wa be yi video ma wo be send na asokoya ne bejo ni ntwi atwi wente no ka yemini afia na hu ene ne boya ene dwo tu se ntwi ate betu afima da bi ntwi bebebi na hu midame minimo bi misimo bi ete bare me ne yewe se wonsaka eye video yi bia mi se chemo ni pada sani biara wonim no mo fanto to mo platforms akese so na mo won kokko se afi nsu na ebeto no ano ye den papapa ma yensi yen aso na yen kase minimo anka modern ase wo besen ne wabusuafo bi e wa akurase e wo kuro mu baabi biara biara wabusuafo ya na wonamfo ne wadofo ti biara no wo besen ne wombi na wo de abɔ won kokko se wonsa eka video yi bia mi se sen ne ma obiara na obia nsanye den enka bi moma ye nyina mbɔ ye ho ban mfi osu ye beto ne mframa jampentrudu yi a ebefa ho ma aka ne ye a kyerɛ wo dinde okoto